abusuafo mo ntie masemi bi ma me se medifo a menkopa oba akra achew Easter mu ana mhyi abayewa bi na nokran de ewiase ye ba akopɛ oba a ɔto mani gye no ho paa ntimne ne kekan oba no so na de making a hips network na obi nti enra Saturday ana oba ye besra me na oba ye no ana ba ma me yese mekosi anim kakra nti ebra oba no ɛwro ne ho no na de manager ne ho ma me friend na afei aye kitikiti tra o mani so lem bisans de me hu yin enya no na me hu se e ma na so mu underwear bi e foam anu bi na wahye timisu me hu saa no ana me ka se saa de a ene on hye ne ho na me nkogya ne kwan oba no so se moment a wa ro ne ho ma hwe na da jam ne de se me na obebo medua abusuafo won kira madwen comment section se me difo a me nkɔpɛ nipa kro na kyɛw Madam Wasi Bebre, Promas Media Sunu.